Mame. Net say. Radia dumo. Me patcho mo fa we ni to so mayen. Old you know buy no. Na mo maye sound. My sound. Na ko ba se afe Yeah, na yeah, SOMPA. Ya rebe bo no. Na o de free. Patcho no won kwala. Mo won kwala say. Nkwana ka 3 you kasama ya ma no so ka. Ana abonten so 3 mo be ka hontinsia. Into free mo no. O ma ye wi. Bibi o ma ye bibi wi di ye me da kwasi ada. Enti ade a chen dwada no mkubuka. E kotena aka so bu no o pam firi. Ya pam ofiri ho. Ade wa anya o ho ade. O ye me ho ade. Wa anye kuna. Me ye kuna. Na ade nti ne ya pam. Ya pam me se menko. Eni ye fi ho nyansam ketwa. Enti e ko ba sa no na. Fu bi se da bi se ye hwema o mo de o mo sakeka ma me ya enye. Enti ma me na ye besen. Ade obo uku ni dua no wuye. Na abi kase na me de mente asem no ase. Me ma me kase. SOMPA FM. Enti ye na me firi ho no. Ma firi ho me ko me ne memba ye ko. Be ma nini. Uku nini. Me ba jo an. Na na je ya mufa. Aw. Wanyi kola 56. Ma me na wo say. 56. Eti pen. Enti ye na e firi ho ko yo. Ni di be to say e ko 5 days. Ana na e fiada. Ana us papa me na te dem ho na e busu e fi so na no tim. Enti se san te de ameso me niam wo ho. Enti me ko na makwa ko himi niam. Na me koye na me se ni e ba bi himi niam. Enti me nim de odi ade. Enti me hu na de na woni aye na se. Aye na me wa aye na se sem nya na uye kuna ini. Una ma hwe TV. Na nti uye kuna. Me ye kuna me. Asante ama me pa. Enti no di. Enti e ko ba se me ko yimi ne ama no. Me nim ne pakro di ade se pam ye nti me hu ne pakro di ade nti ono ne be gina ho se. Edem ha ne manyina wonim dem ha ne bibia o dem ho. Enti mama mfa me nsan keka ne wo fa ne ama. Pawrichi. Ai. Mama mfa me nsan keka ne wo fa ne ama. Na bibia me nyimi ne ama na me nko. Bibia o dem ho bia wonim ano. Na msta. Wonim ano sese wo se ai mfa wo nsan ka me wo bibia. Nya sa ne de ebesi anya papa. Nti wa na ja me ne ama me bag sisi wo. Na me dem nsa so mu ana. Ebi kura ka ho. Enti abusuan mi se ya mami wode na sembe dai na ene so waba minim dia ma wasen aba wo me anopei wada woroma anopei de man pacho kasa yi na kasa gu akasa mun pacho anopei de ye na anu dwada na me baaye no efro mente asembia biem se abusuafo no e kasa yi so mo kasa yi mente hwe timi na mse ne anopa imesa ba na ba hwe ne ti a abusuafo no ntimi nka hwe se bia maame sei anase sei menti na anopa imasa ba timi ba ya na masam no pacho na blantia oti akonwa mu ono osim sei me pacho me ba no me papa ne ba panyi no ti o wasembi a wo be kana me pacho ai de man say last week Monday or buy na or do be kind no bia na ja me so me de kakra mo de na de beto aso de minim ni say emra me papa wu ya ye me papa ye de bibia kogu wie no omo ma nya ntia se bi se afene so a ko mo be frɛ na nka ja se papa di oja na akire no ene ja enso nkura na ye 3 na abonten una epeni patron na nka ene ye hu se nkura ne bi nso ko school ni ade ne ye hu se ene papa no di oja ene nti enhwe na de wa ye na adwen so we bi no na ne abere na nka de aboa na msu ene ya akasa ya te na yahwa afene so asoma ma 4 months club to ocho ye hu hwe na ya frɛ abusuafo na
I'm say can say me papa offer say any friend parage any die papa de nti enko sa parage no parage no so person enya ho nti ase say oni ye papa bi ode ma ye oni ye papa hwe a ode ma ye ai my friend ya friend pa da be na mo ko ne ho mfan say ye ni mu wie ene eka bi e be de da maame ne so ne ade nti maame so ye maame ne kura tai ko ho efre busuya panyin ne dididi nkomo ne ade na abusuya panyin ne de emom waye na afamu de kakra fi se mran papa wi ya na ye koye yi no mimenya ntie bi se yes ohene ne se ono ne wosenko ye papa na yi na niema bi na ntutu yi ntin wama abusuya fo na ja se wo twa ho no na tena sidi abusuya no asase ma akoma 3 plot se omonfa ento nana sa wansa amamo asase 3 plot so nana sa wansa de oye ni papa omonton na nka omonfa unya isa wo twa ho frede day Ari Jara Safari yo kasa omma ya asase 3 se yemfa wo ho adansidie se na asa wansa mama asase me pa cho ye wo ho adansidie ni se abusuya panyina num asema o ka kire ye ni se papa na ma ya asase 3 se yemfa ntonye papa yi mienu o ma mi se mienu so sa 3 de se de fa de sa okay samon ton na mfanya yi eti anu so kodi ho aho oh eno de kodi abusuya panyin side na o to ono ne hwe na on tutu bibia yi by om so manya nton na ayi no time no omuntimi ka so de to ho a ebeche nti no abusuya panyin na aye se ne ono aba peska de ayi no nti wo ye wi ne ne asase ne se omoton a ne ba bi eska ne bi ada bi ode aye de akoto ti omo hye se nka me ma me nton feska bi nya dai embra by wanya ni nyina ne momonya bi de dai ede koy e kire se so mu wi ayi na ko mu de ni sika be ma no mu de ma eno so ye de ma mu wi ayi ye o mu wi ayi om de ni sika ma om de ni sika ma no piao because of say abusuya no ohene no sawansa ma asase se omonton emfanya papa na yi nti sa no ne so omode ma amni sika ne ma ne but because of say senke ba se ye gigia bomu de no nko ne mo ohene na so obaye papa na yi de oso ohia obi asika ono abesi ne hene eno nso so ye dana se wo sa side ho nana sawansa ye dana se ye bona baso pa nyame nhira no waboa ama sebi papa no na ne mbasuswa ba waboa me akata papa na chi fe enimonyam dana se pa no ede na bode nam ede nam ne se omo hye se afene so anka omo bebie papa ne maso no ya hwe animu na makobo abusu apani amane dodo ose se omo de ode ajapade bia ya papa pe bia ma ya omo bekuni nti ono de usuru ante won peso obeka de ya mo de be ye den wo ba ne kasema wo se esh abusu apani se de ajapade ma mo ebekuno ose ono de usuru se fi ofo no kura kokoko nti ono de e tuan fa mamo na mo papa no oja de yin pacho oja e ka ena asase ka no we ka no e wo fitem na menua ba akuna na eka papa na Ankaase de no nim ka ne kanti na menua ba akuna na private car pacho private car Suzuki esi fitafo V6 pacho say e ka say na ni amu ko twin free wa oyo hene ono ne papa so mo ahemfie eni amu ko yin free wa na say pacho enseye enye hwe yasa gunis papa ne kura ko gunis spray ko fro nti na me de ko na dia mo ko fa nkoton we papa ne abusuafo ne kan bibi se asa car no menka ne say omodia because of say papa ne betena akonwa ne so ansa na otoka ena abusuafa nyin nso anu ansama o kan ne say entisa papa na asase oton ya odeje sa car no ono ana ebre awko bre wa mfie ho na sawansa ema na asase se asase we die odeche no wa hira so ama no onfa no nton fa nya ne hu yi onfa ntoto ne ntoma se na be ya okọ ba bia animonyam bebem sa pepepe ena papa ne so de tere se dia niam ni nyina akodi poverty ho niam ni de ni nyina mma me kula so koyi kente ma akoma ako 10 efili menua ba keto to box ma ke ja ko no so ko ba na nko abecha ma ye poverty agi se me ma me ni tumi bia se ofa me papa pin
na bi je na me ka so se sa bi omo wai ena ye dai womo ba na ye dai abrante se una me ma na ye pani ti wa hwe de wo ye wo hu a utiri nwi afro bede mai broni wa uche me ene wa bodwisa wa gina yi ene wi ya wo shira wi ehipra so ya etu ma me nani baje ho ende enye nani e ade o ka nani nje ho a o kasa ti da be na be jai da be o mi ensunya me yes ensunya me di eso ne ye eso ne ye intime de a ehie no doso mi matete sokula emponi matete so pa chan ati atomu ati akotomu watete so mponi ene am fa parage my eni o safina so na bosome nan so abeto so a eye mra esi ebie papa na da kaso ma afia ne so no na e ba tan ana mo ben watu e be ka se wemu de o mo ye nkura ana mo ben watu me pa cho esa se o mo pa me firifie ho ni ntini mi suro se me ko fie ho na da bi mu de musura mo de amade bi aso no ye de ye yaje wo wadu ze me ko ahyase na ya pam ye se ye nya fie ho enti suro se me ko fie ho no ma ka se bi afia so ana sa afi no kura so no ene amunya no fe se on be frɛ me se bi ase ni nyina o ma frɛ esa se me ba ne ba ko ekokuru mu ho okokuru mu ho no na o se wo fa fie no achia ne ko hu se ne papa fie ni o ntimi nsan ho nko no fa fie no achia okodo ebusa na kwa so wie no mo se no enti na baaye o se na e mo wi amon so lenkoyi nti ama ehu wo mi mu se me fie ho kura me wura ho ebi se akora na Ankaase akora ba ya na o ti fie ho no o so ma papa no e som no kura no se yatimi apa na kese me ma me ko e de fie ho se mo kan wi amon so lenkoyi nti akora na be sun ya na msija sun se papa na Ankaase woni ho bi nti fie ho nka ho fie ho bi nti se wa wura ho ne se wa busa o kwan so ne se wa kan wi asole kwa wa ba nya hwe nti jasun no na me kro ya frɛ mo amoma je peni esem nyina mo bo mada ye kwa danchi wo ko kan susofu ma me wa no wa krachi wutie se wo ye de adwuma ewa o manum o me se ade amazing work ni bi na me ye usua me pa cho da bi wapon me mpon me ho ba me libra no wan tumi anko school na ama me me school mako school uko si say pacho SHS na unko bi ndi na makuma me ni mitrim ndi na me kopa ne ja owo to me papa kwan mu ni ade ntina amane ma yesa ne mu me nso nyame ye se na open no na boa ho na unum ade pacho na boa me pa we no me beije wish na we ni be mo wadwena sei hwede wa ye utiri nwi pa onzo betra na me se wo hye na wade a me pe wa se wo gitum mu so se no kore se wo hye wi wutie ohinini sabi wani da ho a power chi sa de we a wo ye no ko je bi nye uni anu no mu du wa chom ye nkra na omo ye mba an abi je so mo ma fra power chi na ma ye ne ma je pen ye se mo ba o power chi ntimi ya boni e wodi su power chi no boni e wodi su wono so wo ma papa oba na kese ba ho o ma o mu di o hwe wo mu hwe papa ben ne bra o papa ti ase no ne parage na nyonko fa ne te sen me papa ti ase de no ne parage ayonko fa de na e tight pan se ska kura ne die ya se o papa ne die ne parage papa ne wo fa ase no wutie even say omo beton asase kura e parage and ska be di ne ho ansa na ba papa ne nsem sa se e kire sei nse na papa ne so okay na o ye na adwuma dada all right nti na ono na adwuma ne hu hia ne mo nti se bi kura asase no obi pass ya so ja ne ma ne share parage ne sa no wa fa advantage ena odi di ne boni a odi na parage ya sere wo mo ma yan timo na to aso be de honom se wakọ se asase no waton amankofo wanya pipa nkan mo nipa na obeye pipa ma ne nawu parage
eh atia to mu na aja tie so mama prema ohini adaso obia tie o obi anfa ska bi mble ni se onje no nsan bibi ma no na ba tie se die pa na we are from simple e frame na naji e na mo pese porridge no ene abusua ne yemamo a makoma betomo yem die hia ni se ya papa ne ma no wo mu mabie so na mu wade kure wom 1 year 4 months is enough masem nyina ni ya sem nyina no ya papa ka porridge ne se an ono ka na opese otena ka nim kwa abrade na mo nso hu se ne wo fa yo hene nchese ensema abrade ne ye fan abrade ne ye kuro bi ehye me papa mu kuro mu ho ya bia na ono e ho no ofiri on free ho na utimi se okoje nani wo ho me hu to opese de ka ne ko ho na nka eja ono nso nko na kese sem na mu nso ono nso na wo ye wo papa ba pani ka no utimi ko fan free fitam ho me pa cho ka no na nka ye betima akofa na abusua panyin nkoma wodi ni se emra papa ni wuye no otua sika bi 14 million ema ka de oye ka no ena na mma me so che ni se o sa de ani ntika on fa sika ne mbla na ye nje ka na o se ono de papa ja fa de ompe na abusunyafo ne se wonim na so odane bibi ma ya omobekunu to ono de ono ompesa afi klobe involve ne se for sansense minim eya abusua pani yo kasa me pa cho abusua pani ne de me kunu hu ye nyina wonno kwa na man bibidi na so on de onu wadi ni abusua pani ne de abusua pani no metene so na masole me se me kan maka akole kura koda hospital me frɛ papa is there be minti ma akole yi na ho no mo saa na oda ho no ma ebede ne wanya akoyi no e ho ano discard to mama mo se Jennifer ko yi akole yi enti abusua pani ne de na se afiofo no nipa mo fi o mu papa no bu adebu na o mu ni ema papa no na papa ne de wo ye nipa papa no papa ne ye nipa dodo papa ni nipa o abusua pani we nipa dodo we nipa pa nyo no a nka me kura mi nim ba bia sa me nka me wo o ni na sa wansa mtene so amasole na sa wansa mtene so na masole me ko papa yi me ko ya me papa adua ni prankole nya bini na papa yi na sa wansa no yiska se je koto adua na mankola ni enti sa o hine ene abusua pani ne de omu ye nipa ankasa omu ye nipa na relation ne de says time wa papa ne ka se ne sika wo ho na me ko boss se papa ne se ne sika wo no ifiri ho na mo time me ko boss se papa ne sika papa ne se ne sika wo no ho na no mo time jesus kan to hu kuntabo bi ama wo mo bo na wo se sika bi ani ho enso sika no odi mu 5 million e bai sika bi ani ho so odi sika mu 5 million e bai hello nana baby o ma ha odi she ba Mame, yeah now. Yes, you see wo enchiremu kakra fa ka ne ho. Wada wo. Me pacha ane. Yo, wadi shit you. Me pacha wada roma. De tene say. Mame a oti ho ya krani. Yeah, no. Me na hima hene tu me say me nko boa family no. Amamle kwa so. Ko me ni kunche ne jawo ahemfie. Enti mena me koboa omo ye yi no enti omo ka asem no eye papa na wa free mo no Kontinhene mena ode ka na blame say me hwe na me mo obi nyama no enti da na wo free mo no a pemi hu fia na me bo abusa pani amane say papa ne ka no abedi me ho na mo me ka wo ho ye 14 million enti me de koma fitafo na omoye ho adwuma no na me bo mama na se ka no omomla me fa ka no emfili ho ma bo o mama na dadaada o me fa ka no ka so si fitamu cha ne panya menem na mo bibibe na yede efili mu enti ka no ka se wo parrot wo no de me pese me collect se ni parrot ho parrot eni ho tina ese jese e wo fitem na kada so ana e kana so mama na e na si mami kwai so wo monko fa me ba cho nya botre mama na wote ho no o ya we se ka no wo me ho new parrot ho enti na wada rubo mama ne sabede na kaka no o se e ba ye no me bo abusua ma ne
enti me mfa me pemfa ma abusua yi maame no se me de ma abusua no 1 year 4 months ni de na so wada wuruma mu wa wada wuruma me mfa ka no me fa asan ka me mu obi amane no obi ne so de ka na maame me ana me bobo abusua fo amane eje se wada wuruma na da be na ade be ma no me pa cho enye ka na be ma no na hia me anase hia me maka kire abusua ne dada aye abusua pani no oye ohene oye kwana hene ewo heman na me se omode ma pressure omo aso me for mo ka ne nko we ko ka ne na me ye ho adwuma me de ma fitene ne ma no eti ma me de onim se ka no wo me ho na be se quality no oyi parage ne de free ho de ntia ma me na ba bi e we nti say no apart from abusuafo no ma me on de oba ka ne ye mfa manana oh on say e ba ya me ba abusua ma ne ma e ka wo ho abusuafo ne bi tiai eti me se me fo e de mama me ya na me makoye ene amaho sem kakra eti eye maame no ne abusua pani no ende se omo nyina ya adwene ba kono mo ba me maame oya we mate maame oya we se ka no me ho na ma ada na ka no tu wana mo tese pa na ba bi o kan die senka wo ha obi anim me pa cho ka no metu wana mo wa nti me ko abusua pani ho no abusua pani kire me se abusua pani kire me se ni sika 14 million kodi ana me se ni o ma me paposia na me famra na yen ko fa ka no wo se je se abusua no e ka se wo mfa ma me ansa no de ama me so ho no na ba bi o maame wada no mi tie what yes mama ni so kai nti ade ni de eni rich na nsam o de tene se omo ye eyi ni nyina akora na me ka ho na maame e ka bibi ye ye no nanka entokọ ye si ho nti nananom a ekọ ye na se nyina no ye ne sele abusua pani no se na daroma ye kosui wa ahwa na de basabasa ye de aba nti ye se ne de maame na kofie de maame ni kofie de maame ni kofie no ye kire na maame hu se Kontinhene wa asase e wo ho a nananom nyina ye adwen ba ko se de be ma onne ne ma enye ono nko a na ede ma no one ne ma o ye nse Kontinhene so wo emma foforo bi wo baabi na de ma ne nyina wo ho a ye kasa asa no kire wo mo se ye de be ma wo mo efi se ye nua no eni ni bone se de ato no betima to me so e de se obi bi wo ho a to se ye de ma ne ma ye so ya anya aburo ma me ni ye da asa no ma no me ko kire ma no hu baabi e wo me ji se on ka ta akura waye so ho enti ye ni boni bia de ti obi me metima ka se ka no mla na me ko kire na onfa ka no ko ena mo se me di ase no to obusuafo ni mu nti no me ka kire obusuafo ni se omo ni nipa na se ma me kura be ka ho omo mla me fa me be se no kura nsima asase so se fifita fo e ko ye ka no ho asase so ka di si magazine cha na afili e kire bi se be tete kula o aha mami ubusa na be ka kire o ne me di hu nkomo bebele na o se blada na o mu buka no ye pamo ni firi on pa cho na o na me wo ho ya pamo no ya pamo ma me na mfiri ho ye na ma mi bi ye frɛ no afiri ye no ne ma ye dede SOMPA FM wo mu ye dede se die na asi no o mu ye dede bi na akwese mente mo ase kakra wo ho eno na ma ye gina ye tumi so esre abusua ne se eno ma ye koso no ye ne nye ho enenti oma ye nko na free ye no aye busuani ana wa ye korafo wo ye busuani ni nua pa ene nti na owu ye no na chese no wa kwaso commotion enu nti na mo de maame ni pie aha ye hwe de ye koso no a ye ntimi na ye ile no ho emma obi nye ne bone nti ye srei ka kire mo se ye pe de akonta ase bebu no ye bu awie ye sola ko na mbom de koso nti enta oba na eko omo ji tumu ame no oba na nyina ne koye de nya busuafo na pamo maame no yo maame na kira so maame sadi na na kan yo se ya mpamo na me pa chawo se mo ampam me de a na de odi papa na de ne se mimi me call dem ho ansa na rich ne bebo na ma ne se oni di ade efi se mimi nim se oba ayesi a ye kire se we na edi ukuna de we na yesi we na ni nyina no me hu hwe de me bitwa mu ma ubusa me ho asem se we hu de odi papa na de e ma me busa o se mate se pa rich ene di na ade
Emma o frɛ be ka kyem sɛ brunya kora du ye no priority amfro amusa wo sɛ nkwa na kora ho te sɛ Emma be ka kyerɛ wo sɛ na kora priority na o kana asɛm kora ne sɛbe o ni gyina bere ne sɛ ono ni bibia ono obi kora ne ho kyele no e de sɛ priority amfro wa anka hwe ankyerɛ wa o ma na bo mo ho ban sɛ bibo ne bia ntu obia sana be ka kyerɛ wo na wo de me da ase why ye da ase ne ye ba kyire ye beba madam ayi sa afiri ye kro na ono be ye fracas no no afiri me pa cho e ni nua no so kro no na ya aka be woni papa na nkasa ya aka bro afe papa no wuye na ba no se de woni ne ma na ye se o mo mpema no asem kro atie wo fie ho nti se mo apam se o ya busuan ni nti se ye na se mo se me nkode a minim se busuan nya na gina ye ana mo apam me difo ana mpa cho nya sa se wono ya busuan ni e ka busuan no ho na one ne ma se me o mo hia me wo fie ho na me nko ana mo agi atum se ma me no nje tum kro mo gi tum mo no kra no eboa me kire se enka me se enka de besi wo ho no enka nya papa ya das enka nya papa nko mo me pa mo me ne me papa ana mo se enko na ahemfo no fa me de me koye na je sei on se obia ka se ka ba pani a wo ye bema ka wo na soli gina wo ma me achi kanya ne se sebi enieme ya adane kwantai wo ma me ne bra wo bre nyina munti na wo preja mo se dabi se oni wa mo so ma anya mobo ti se pa no odi na apeso wo ye wa brabo ka kire me apart from we na dia na atokan o papa ne maka ho pa chode o mpa ren kan che so de ntampe no a na no me no kra me jai kono ko yuti no wa mpa cho why pa cho enti ante o mo sen ko mo ba a ye ni o maka o ye hu de ye na o ma ja ba nti mi se ye wi a o mo be frɛ ti de ho bia mo bete si e be ba Heman yo si e no mbe hia wo ha o bete why ti e ma bibia ha kwa koma to em na ka no se de na na ba bi wa kan de na se ka na nyirai e wo ho na ka si e be ma no go ahead na ni nyina betwa why erade nka ho megya mo kwa na agye megya mo kwan why